Waje nsan bia no nanu ya na nanu mato mo nsafra no okono waja bere watia wo fie okono waja ma wachiro wo ma na nanu wo fie mo ma na mo ma ne ya hoden mo ma ne enimdi o sunsumu yokoduo oko ja bere watia ho okono wonim sede abere wa hoden sitie Yempatie ene yempaka. Nipa baka se okọ na anu inu abefa na yire kọ. Ene okọ ye na wase na yire masom no. Yenim di ahonhom timi ye. Ananum. Enipa bi susu nipa bi edwune sa. Na nasama adu na du enam wo. To bi fa sunsumu. Ba so ba pania. Nipa bonefo se ka no nkona na oye ma wu achi. Nanka ne banya mane nanka ne banya asɛm nanka ka nonko nanka ne nguase aba oye man yire ne ne mma so de bia ni ho beton san de akohira ne busuefo se nipa bonifo bi kenka asa kenka de nyina wo na bi ne mu a na nanu mu na mu hwehwa de hu mu a mu hu mu ma de yi Child show and I was saying Mpanin Atena Ase meet child show so Mpanin de business so aginedwa said no Mpanin be kire no ma wonim Akan Amammerɛ Amanneɛ and I hear in Nsaguo the act of libation and its importance and Nsaguo cry and the na de emfaso na ewom a was in chirima e hye ne nso minimum cry na minimum say Jacob in the Bible Jacob had the oil performing libation Mpanin for them the snap and in selfu and a libation so okay ya Mpanin actually how yesi gunsa na edina yenye free Nsaguo mu meet child show Mpanin de bisa se ebekasa Minua Charles medawase Nsaguo ye mpaibɔ emanananom Nsaguo eye mpaibɔ emanananom di kan ka kire mu se kwasi kokɔ abɔ ye kasa ni nyina butuo ye ka kɔsoro no no o ka kɔfom santi say ankase ye wa sorry dem na so for say yenkoto ne ye mompa ya yente ye nananum de ye Nsaguo ni say ye gu nsa na nananum nyina sorry gina ntentene ne ye de adi die ma nananum omodi ka akro eni abosom a sombo maye ne ye nu omotena ase di dwuma ma yedi ye ho ene Nsaguo ho asem na ye kan ya na sebe ye nuanum a makotena ma no ne ache no ne ma bibiri wo ho a matoto sini wo nananum amammerem ye de ye te hafu hawo obi timi firi nkran obi fira burochire ba ni watu anamon bi okɔ yesi o mese asuo tano na okɔ ba bi a wote
nese opese oye bibi na ho ba ne mfaso a yesi wo sori anopa no abonsuo no bia hohoro wanim ampa no abonsuo no bia hohoro nanim no akasa sima asuhia eta no na aka ase de ye na ye o anopa ya mafa nsuo yi bia kura am de hohoro manim dumadie bia mekodie bia nye ye ni gidie ana sombo chaadie nyina wo kotena sori fie mfinhia wo ha na wa anya gidie ewo tworo kronkron na ase ye no na abokwan to ho ama wiase nipa nyina no na woni gidie agya hokọ enkosi hu obo mpaye kura hunhum bi bajo mpaye na mene na nanom de ye egu nsa ne ye frɛ na nanom ne anu omu di nkita ho ade aya kwansidie na omu nyimfiri yakwam ade ebeye musuo omu nyimfiri yakwam ade ebeye kon ne akosɛm omu nyimfiri yakwam ebra na yegu nsa frɛ kon ne akosɛm ebisa ho akwankyerɛ no ene atwam ene yedi nimdie adwene kasa ene ebo wiase bra oti wase Nsaguo hu ni mfaso kuro bai ena abekom na wahini tim sebe anya nsamanfo kuro egu nsa santi wahini wu ni ekosie na ne de hyenapo ato na adaka em ne de jansen ato na adaka em ye ka jansen a ene ye frɛ no grass tome jansen ri ato na adaka em tete ho na wahini kura wu pani bi wu obi a abɔ ne bra papa bi wu ni ekosie na ne bɔ bra pa ne dwa pa ne sapo ne niema nyina ne de agyankwa ne asa de chansen obedidi mu asama ado atum ye de kuru waka ho edi akosi ni na so asama ado ho ne nton hwe ho kona na nanu mu adika no ye chaduane a won so wanya chansen ne wadidi mu eya honhum mu asem na ye kan ye kan ni so asem Nsaguo die sombo maye akanfo ene nananom a yewu kuro nyina Nsaguo ene me yehunu abusua a wo firi mu Nsaguo ene me yekenka nananom a omo abakro obi o nanakura wa mehunu enso Nsaguo mu ni sutie enti no ate nana bi di obafia no obisa yesi nam nana bi ne afre ni nipa semasi na wono so esihwe wono kura ne ye betena ayomso ha wodi animu no wote ye bae wono ne ye betena kasapin odi animu ye betena ko odi animu no wote ye bae sampanifuo ni nyina si egu nsane ye bobbo wo mu dina wo ma honhom no nyina ba fie betie de ye ne wo mu ka enu nti na se wudi hene na so wapunwa ebra wo besuaye sakonwa ne ko do wo ye de hia so odi ade a ugu nsa wie na de echi na se otibu pato so na obra obia ni fie no obate se na nanu a egu nsa fere wo mu nyina no wo ka asuma semu ye kan watete sem asemu abeto ho a wontimi nkan wo mu na bekire wa busua we ha no ofire enti ohini bi wo akotena se a wonyini nanso obabu bonipa bi no de mu na nasemasi anso hwe nipa na ye de na di hene na enye ni tipensofo no obia kura ono mutin konwa fie so eye Nsaguo no ontimi ne hene wa bra besi waso ontimi ne hene wa bra bakata wani ebie wani ya bie waso bie wani bie waso ma na kire se ya bie wa adwene mu honhum bia bagu nsan abebo ne dini bia no oje so a wote wa anye so a wote enu ndi so obi di ade no otu nkonwa dai mu no okotena ma no ne emfie se wo ho
no so wo ma nkonnwa na timitu anamon kaka kire nse won timi ntena baabi ni di no onto wo mu punum ebi abehwe ne a yade ebi abɔ no ho o mu nkun a na yade ebi abɔ yesegisi yade wo baga agana yade wo beba pe ebo se nana no fa akira yesi watu nkonnwa punum mu ache nkonnwa si ebagini si obehwe da kuru bi yesi nana ba o se wo bo nkonnwa su na nwa bi a be nan ye twa bi ama nkonnwa atwa bi ama kuru no ni atwa bi ama tena nkonnwa wo mo ehwe akiri ma no efiri se ye yesa ne ma we mu nyina no na honhom gidi a se na na tena se a ote ho wa bra obia ni nche ya yesi wo di nsamanfo nkomo wan hwe ya be pie fie na wotimu no nkonnwa fie so ho no ote ho a no obiebie na no wo di nsamanfo nkomo ya kasa na summa ne te se de ye kasa yo sa na ya anyi ani enti egu Nsaguo ewe ya fie mu bibia yese sofo awade yemfa baburu na koje awade tete baburu mu kura de nsa koje awade hwan na si yemfa Nsaguo na yefie Amammerɛ Amanneɛ ona na koje bosumo okoji sumayo okoji bambo eno ode chichire ne sesen na sesen no na se adori amanipa bam enu nti no ohene chichiri kuru na nipa bamu a wa wo ba ya wo beka no ho a wo adwempa a wo de babo a se mabo nifa mabo we benkum mabo we chidom mabo we adonten mabo we sana mabo we na nanom no tete na yenka wo Ahintasɛm na yeka feku na yeka feku a na yeka feku se na enton na yedeka enton na chi no ene bedi se yasi nifa hene yasi benkum hene yasi adonten we nkoso ne ho ene abobɔ we mu nyina yefiri brebi na koduru brebi tete woni ene na mafeku mebe Piaaww ni abisam se da bisa se wo anton be na abo mi wura chas me yeko nani sei ene papa na ni fie si ahemfie na chiri ho no aja ya manu ona yeko nani a odi ka ba momfa ne nkoni fie me koye na ahenkwaade me koye no ebisa amamane am se me yeko nani aja ya manu se he wo yeko nani a menua no preko tena me nche ha ko nani dia me hwe ma honko wo ye yukuni o se yukuni ene wa beduru ayomso a me hwe wa mo akotena ba bi basa bia no anya asetena pa tena me nche ha na ye bonua efiri nton mu ebusua a wo bo ene nton a wo bo mu na ne ye bo efiri ayesa ena nananu mo ye ya ndi ye chiche tumi wa himfie na ye tiretire mu ye se akona fo ne di aha nifa ebretufo ne di ha benkum asen ye ne di ha chidom saa na ye chiche ni nyina ye ebra wo bia de ba ye ne nipa a wo beto no ani di a wo de ma no so no hwe na wa ma utumi enti bre bi so a na wo sumsum pa na wu akonwa no so a se bretu ni a wo ba ye udi ka ayomso ha wawuo na nananom chiche tumi ni ma ubie yesi na nan sumpa wasum nti mumpunu na konwa na yemfa meto da busu afie ni aye dan kuma bi na danjo da su bi mun ni aye aturu mu ade bi na kumdwa ne apunu akonwa na ye de akoto da na wabeye
nifahene Mpanin a wadi kai enti si yegu nsa a wudini ne ebebo okọ na de obeba kọ enti na nkonwa bi wo ho akọ ahemfie ba bi obi nkonwa ya duasa duana saafuo ni nyina bedi nkonwa ne bi kọ na wo mu nyina obi a ne ya obeye no wakonwa no so no ena de wote akonwa no so a onya nkọye no gu nsa ofrom se enimdia ne adwen ensusu ye pa no wo mu wo no sasama ado ye oman se de ye kan de a mo soma mo nsoma nimdia mu do ele ye free Atintasɛm no mu ba ne na amafo mu nanso anya dan a ye de na nanom amodi ka akomo na mo mu ni etieti a mo mbre ya adwene ni nyansa adwene ni ho a nyansa ni ho ya ke kan sa ye gusonsa ye wi ne de atato se ye busuen dibima so anana no muko ye yache ye fi ankwala ye kwa wo so ye kwa wade ye kura ye nyaba se bibi na ya kwansidi a mo breso mu de ye gina ya mo nyimfiri kwam mo nana jwa manu kwa wade ya che be me oni na bobre bia anso awo ama obekwa akwale fufuru de obeba no be wo a abagina ni monyam ti se asama ado ho ye wo man a ho na nipa firi ba me ye wo ye de a ensan ya yegui yesre mo se ye peba na ama no munyina na kire chigina fa ye de nsan gu fo mwie ya se adwo manu fa nsa be bonsan no bi wo fo mo na fa sra wa furu so mprensa e beduru afi pepepe adwo manu be kona wade ase be ba no wonyem no aba kan kire me se na no gu nsan ya bosom sem bonini wo wi ase de so obi kan say obi enye bonini wiase a no oboa yenim de egu nsan na nanom gu nsan ne wo mu wo de yehuro ena ye gu nsan obehwe na fani bi dae na waso dae na wahia na nanom o mu di kai wa ayomso ha bi dae nanom ade a mo aye no de mo ahye na nanom edi kai akọ ye ni monyam entu ekwe akoto mpanimfo akoto goso hine akoto kukuom atoto aman enhimfo a yetwa asafie di kai bedua asasi so ha firi Mpanin so abedu ahimfo di akire nyina so enensa amogu ndie mungu bi da ya sire penya ne ye die nyina de amabusua no na obi aso daye sa oso daye no anisuade hunu musa de ba abrokan ye no eni enya yi kire sa yi kire a wunya no wadaye so mu no na bam yasramo de ye kan kire so obi kan kire mu se Nsaguo eya bosom sem a mon kan kire nse wo boa eye nananom kwan a no mo fa so sum wo mu nyame ene mpaya ne ye bo sabre ne man kwala mo mpayo eye mpanimfo ne bo mpaye eyi apaye esra paye na yesi nyina yetie na amafo asofo aba obi si yesre mpaye yimpaya gunsa abo mpaye se o sra paye asre mpaye bo we ide ana ka kampaye Nsaguo tumi e won Nsaguo mu no me de me kwame amano de chiame kuku man hina chiame edina nipa nyina dinim me ne da bisese Nsaguo aho odena ekura no aka se anya bi na tworo kronkron mpaye no ekura every say ye na nanum di ma na nanum di ye di intine egunsa eyi apaye e ka honhom ewizi honhom kwa mame wata ena ofiripu mu ba na mame wata akopu mu a o ya henkwa wone na mahimfie ni asoma no mame wata no me ka kire wo se mame wata no wo ya henkwa wu no na henkwa wo ye ne se adwama mbo henkwa no wo ye nti so pie ba bontena na hofa ne na hosuo no na mafuo hu na
nneɛma ɛhyehyɛ wɔ mo ya honhom mu nneɛma enti sɛ wohunu na akɔpam bi na wo de hyɛ a na wabɛtena wo mu obɛdi wo nya ɛwɔ de adwamanbɔ tu asete nyinaa yɛ saa wo na yɛka honhom a ɛwani yɛka sɛ honhom bi obi wani ahonhom nyinaa ni tipu buna ase pu mu bunu aseɛ nom tie na demons no ne abɔfoɔ ne akɛsefoɔ atwa ne ho ahyia no obi ntimi nkɔ hɔ asogya twa ne ho ahyia sɛdeɛ de bi mu nya sɛ bi am de asɔre bi ana no mu ɛsom ho mpoa sɛdeɛ romanfoɔ so candle esisi water so no okɔpo na se hɔ a demons no ani baako pɛ na ɛda hɔ no nkani atwa ho nyinaa hyia na wɔn koto sɔre saa ani no nso yɛ koropɛ ɛno nti na obi tu kwan fi apem na wontene nka no wɔnwu ya wobɛtumi akɔ diifoɔ bi hɔ apadeɛ hunufoɔ bi fie na aka kyerɛ sɛ mo de hie no wɔnwu yi ɔte ase sɛ mo pa mo bɛte ne nka na wakɔsi obi so sɛdeɛ wokɔ ahemfie a wobɛsi kyea ahenkwaa so na wakɔkyerɛ ɔkyeame fie na kyeame abisa wɔ amanneɛ na kyeame de wano di sɛm akɔbɔ yɛwura nsa ne yɛwura ɛbɛtena prama so no na kyeame agye atom ɛfiri sɛ asɛm a ɛnyɛ dɛ no yɛ a na ka kyeame fie enti sɛ ɔbɛbɔ amanneɛ bi na nsɛ sɛ ɔhunu nana ne aka kyerɛ sɛ nana koraa obi a sɛbe ɔtu kwan wokɔ serɛ nneɛma akwaeɛ a sɛ mede hyie mehu na kyɛ nyɛ adwene foforɔ biara pɛ sɛ yɛte ne nka ne ho ahia ma busua yi nti yɛpɛ sɛ ɔmmra fie yɛsɛ mohunu deɛ ɔteɛ ɛneɛ ne yɛwɔ nnipa a ɔmo nso ɔmo de ani kɔsua no yɛ adwuma no wakɔhwɛ mu ɔhwɛ mu wɔ wiase nyinaa ne wabisa mo ne din enti na akɔ baabi koraa na sɛ wokɔyɛ ɔhwehwɛ mu sɛ wokɔ akɔhwehwɛ ɔhyɛ bere mu akɔ a ne yɛbisa sɛ wo din paa wo papa de too wɔ yɛfrɛ wo sɛe yɛfrɛ wo gyima na akɔ na akeka sɛ wɔsɛ gyima ho a sɛ akwasi gyima afei na ne wɔkɔhwehwɛ mu firi sɛ ɔbɛkɔ akɔgye wo ho asɛm firi baabi na wabɛka firi sɛ honhom bi na hwɛ wo so ɛdeɛ nti na moka kyerɛ sɛ Nsaguo ho ni mfa so momma deɛ ni hɔ ɛnwɔ hɔ na deɛ wogyi deɛ no gyidi sɛ wonyi wɔ bi som ni a ɛno nkyerɛ sɛ ɛtwerɛ sɛ twerɛ kronkron sɛ ɛnsɛ sɛ yɛne wɔ mu a wɔnyiniɛ no ntwi kɔnnua akorɔ ɛyɛ saa na abosomfoɔ nso ka o sɛ obi so wɔpɛ twerɛ kronkron na sɛ wɔnye abosomsom ni a wo bosomsom ni mfa wo ho nkɔto no so ɛne ne nkɔso akɔnnua akorɔ ɛna akɔyɛ kyinyiɛ na akɔyɛ ntɔkwa sɛ yɛka kyerɛ mo nnɛ yɛgu nsa frɛ papa ɛne nipa na yɛngu nsa mfa nkum nipa sɛ asɔfoɔ ɛne twerɛ kronkron sɛ yɛbɔ mpayɛ na sɛ yɛde kum nananom de kum nipa de a ɛne yɛbɔ sɛɛfoɔ dua pee yɛbɔ ne dadoa pɛɛpɛ na yɛyɛ nneɛma a ɛnsɛ na ɛmfata deɛ a ɛneɛ na nananom Nsaguo ne mpayɛ a yɛbɔ no asɔre fie na nsonsono yɛ ɛda mu ɛne deɛ yi enti nnɛ kyeame ama no dodoɔ a de frɛ me ne dabi sɛsɛ berɛ sɛ nanam awu mema nnipa nyinaa te aseɛ sɛ wo sɛ wobɛsom a twerɛ kronkron no a wontene kasa ɛyɛ potɔ kasa o enti ne nyinaa yɛasɔfoɔ no a yɛne wɔ mu firi yɛyɛ maa mu ha no wɔ mo kae twerɛ kronkron no wɔ yɛ kasa mu a na wɔ ma ka sɛ momeɛnkɔ kae ne potɔ kasa mu ɛwɔ borɔfo mu ɛhɔ ne yɛte aseɛ yie ebi a ne yɛdane kasa no na deɛ ne buroni kasa mu wɔkaeɛ no ne bi a mepie yɛ kasa no mu saa na akae ne borɔfo no wote aseɛ kɔ kasa bem ɛyɛ wo kasa mu na wote no dagomba ni tini kurom no ɔnte asante a wɔkae borɔfo no ɔte aseɛ kɔ dagomba
konkoma ni ti ase ekɔ konkoma kasa mu enu nti mamu obi anim tia niema ne mom nyini nkosi twabre nananum gu nsa na se ye de srade mabusu a bam ye de srem wo man ye bam enu nti na mpanimfo kwabra ko adubo onyo osinkramofo nya abesene aboade na nananum gu nsa na eni yen bichas jumadie yi so na abehunu de nananum Nsaguo eka ene de asofo ka de adifo ka ene wo mo adifo no ebesom wo mo ansana ebedi asofo nsem no aha ena abehunu ya ma moniti a ade na Mpanin Atena Ase nana debisese ena ekire Nsaguo ene tumi a ewo Nsaguo mu esomfaso a enenamafo ye etwa eja ye ama ye refi se wo pese wo ne tetefo na mo wo firi mu no wo pese wo na no edin kita ho a na ye bie wasom bie wani a ye na efa na begina Nsaguo so meet Charles so me ko break up na me ba bebe so panyini kusan ba ko ne de enadwuma de abana we nana akire Nsaguo eni tumi e Nsaguo mu na me question na me be say panyini say so wo abrochira na so ba abrochira ye wonsa papa ensa bi boarding ensa bia no wo hye 52% alcohol oba yendie muso a apetesen anu wo hye ye minimum kura so minimum selfu ye wode mu odin ene de ye de doko mesanim snap bese metena hemfie me say you want say be finish snap de yi apaye ye de gunsa broni krom vodka anu wo hye ne boarding broni whiskey ne boarding anu wo hye nsawfuo doko anase de mu odin snap anase apetesi de he nan wo say wo de gu fomma nanam mpanimfo bibusa asem because ekoye nsawfuo nko ade a nsawfuo abrochire onya bi this be our top bottled one from Amazon and bibisa and said the say it the good for man penfo masem nyina ni pedase minu a chas obisa asem ye nananum ye wonsa fufu ye wodoka ena kwasi kokko de nensa abeto aye bramsku whiskey wine ni abebu nkutokana ni egu ya so nwunan na nanum nsa ye nim eyensa fufuo nsa fufuo na ye ninu ne se ye de nsa fufuo no gi wo himpanin bi nkwa na nipa no otwa be no na ne efre no Piaaww brana na yare ya hututuo no yare koda na oda na ninkum o hwana no ho hyehye no ni apadura ye na ni enya na ja Piaaww ko wiram koto se enkati awi abem ni ye num na konum bie na onum ye no abo tienya duro bia mfanya na ja Piaaww no ko no kosa emwa no abena omo awiwim na omo no munsa no bi na ode bae na obae no ase menso maduro ni wonye manana me enhwe so obeda esanse papa no bura na nikum ode bre ohine no onum ye ohine koto ho wasanse abu no nti woto ho pam obi anso bura yenim so oda kwachidi ade achi ye kopem na epem na nyane minu a chas ye pem na pem no sana buna mafedie emwa na ewo no boja mu ema no ntimi na no nyina ye mre nti na to ho wada
na no mse ne na ensan ya agya Piaaww de bre nanan na be se abekum nanan ti mumi nkokunu se wa bekum nanan ye yire agya Piaaww kikri she na da ho fira no pa ntina tete nipa wu a owu anopa ese mo man na ho nkobo no nsia ye kodwa na kura ese mo fa nsu ahuro mu no so na se wa toli mum kura obekeka no ho ye da wa tete wa ya na sorry no obi sampani fo nse na aduro be na nu amode bra mi atimi amada na ho sa am se agya Piaaww na kofa nsuo fufu obi bra ye ne ye de wasi ya de mawa wo beda ene ya de ma wonum ya ye kura de enim so wo nti agya Piaaww no ye wura ne sepo ye kunu mo se aduro no de bra mi no senka menya ne nanya ne kina nka meka se menyale na wo hene no bra ne nsakan sanfufuo no obom paye no obowie ya no aka kire ne mpanimfo se ya amonye so se Piaaww na amamenya hoto enu nti no hene kasa wi ase Piaaww ne ya ke kanse munu sa ya nti Piaaww na se no anse ya ke kan bidie ohini bia ya le samuni enya akasa Piaaww ensa ye akanfo ye nim ayensa fufuo do kadie ye frena do bedua tro kronkron kan o se ye ho hyenhyen sa do bedua na enso ye mudie apro adobe ebi freno se tonton na no de eyeka ene jado okobo obesia besi abusua fie na busua tena mu na ka no wanya sika nkotua na kafo no ha no no tukotena asutade bi wura bi mu no okotena asie bi so na otwa atonton sana ye wode ye buru pa wonum kura mienu utira anye ya beda wira mu ho endi sa wona ajadodo wo ka oba ase wo ajado de afikire ho wura no fentem frem no ye ka fentem frem ye wura atecha utia mu ebetimi amene wo no asesa maba ni nua gugu so no akotena sie bi simfimfi ho na wa ese ko ajado ho no tie na wo kwa ajado simi wura odifo na ade asem wo se misika na che me baje osu wa ba ne de wa batumi ni na ajado watwa so won de da bi wonum onim se de tie no wa hye no obehye okura mienu miansa afi wo be firi ho na wo ba na ye nua bi na ode aye twen na de da so obeba na ho ateche wo ntoma na ade ko ya dede uko dufi ayire se na dai wa bodam na ho aye ose ejado sika na me koje no me ko ba bi a wote afuru bim na mko ya nsan bi otwa papa na nsan na mko num bi na kwanu nsumu ateche na mwa edi na otwe ne yire se kwaji usika na wajado wase ajado ne ka no enka menne nkoda ne ka kura bio na wokọ ho a enya de a obeba na wafa hotomu ene ma ebenya ensane dini se doka ajado ne ka no enka ho menna no baby otie no nyade a mekwa meba no totroto na me nso mintimi nkotena ho nya wo hema agya doka no enka ene ma ebeto nsane dini se doka nsana nanum de ya Amammerɛ ne Amanneɛ ene nsafufuo na nsafufuo no nipa o ma ye hunu nsafufuo no ho mfaso ne agya Piaaww entine wo hene gu nsa wia ne agene so Piaaww papa iti ase aka nansa yagwei ko Mpanin nanka ne ne manyina wie mudi mesra mo ye ninsa bia ye dugu nsa dibi mo amudebi mo so a okwo te kokwo so otinkra wire ni bra wire nwuma so fie kura
eduru ade touching no obegu nsa wode nsa afu gu fom ansa no wode akwasi kokko snap yi bi agu fom na snap yi ma mpento amu no na nananom ne wo brotoa na omo difra brochire ba brotoa na ya ton ene ye ton ene kura uhunu brotoa ni bi emu duro no papa no ko twa nsa afu ni ya de ko ahimfi a enumu na ne ye diguo be fitin na huro na bukada no ko ho ene enipa eni suatra eni ye beye ye nyanti eni ye se ene shinapo anye din shinapo nyansa na nanom de ye wiase amammerɛ Piaaww akwasi kokko na de bae nanso ye si wiase dane adano hu bie ena nanom atwum ya adwura koma akwasi kokko ene ebegu nsa wo hini bi wo kura de nsa fu ko na himfi obebo ato agu santi ni otumfo wo betwa hene nana kwasi bosom pra go so man hene santima be bodwa wo hini bia be ko o kwa afira no pa ko dura wia no miensa ne abrewo nsa fu franta na akura abuto so e ka franta a kire ahina kurukuru wa bi na ya do ade a de baba abeso mo yesan se no na ya himfie nsa yemfa snap mbraw yemfa hwe mbraw mesi abebrewo nsa franta eso ahenkwa mu a na kura butu so oba no obisa na wadawroma yewura ase mwa mo abeboa no ne asante man faso a mama ye hunu hu faso nti na ase mo nsa franta yewura nsuo so na nto mpanimfo ne ye de abesi ache amianim da se ewura da se agya akwa aka kire te kokko so se wasom ye ensan fufuo no a yenya aye no eye summu ade a som ye boche ensan bia anka bia ka wasi briwe fo mfa bia mra anka ye yemfa gini simra anka de enso de ya de ye no mpanu nti na mpanimfo so de ho ade ye wa ade a yenchi medase aha nene ye de Nsaguo ho asem besie se obi si Nsaguo ho nimfa so a bibia ha no ne na kwantuo mu bra etete no onfa nkoda abusua pani okono okoto sebe yemum okoto ni frani okoto sebe ya na ya die bi o bodina okoto kokobe woni fie kura onfa nsan koma no ye kan kokobe ani ye kan ya de kwata tete ho kan kokobe panimu te ho a Jesu osori ko so odum duam o se ya de a ye modini wo fie no no de koma no na akiro enti yesramo ensapani ni nsafufu ewo ya kan mamu hawo se di okosire mu a di pito le ye bibia no ye ya kan mamu ha asante mam ha ye tinkra wiri ni bra wiri asase so de ensafufu esombo che ensabia bela masi mamoniti ade na Nsaguo hu mfaso ene ya kire nipa nyina bela masi meet Charles show na kire ekwan ya faso benya din Piaaww na kire se ensa o se edigun former mpanifo pa de nkene ne nsafuo na kire ekwan a nsabedin ebeye doka na kire Nsaguo mu tumi ene ekwan a ya faso gun sample. So we video we beginning and air pour libation. You heard the act of libation and its significance. Meet Charles show. Mpanin Atena Ase. E de juma di ebesi ane. Kakra nsande egumu presa egumu ate otwira mpanyankopon oni e kire wonsen yeye e ma wonsen yeye asase ya nsan bosie nsan ayom
nsa na nanu mu tutu asafu ya yeba na enam bi aho na bae poto so nwa mansa o go nsa kontamura nsa de ehiri nda so nsa afi ofiri nsa o emembo wona aka se enu akure da nte se ne wa baje nsa ya chichire nkoma wu bia se na nanum a na nanum ni mutu kwan na mo man kunim de ba ya fa eni egu mu nsa mo abaje nsa bia no mo na nanum na egu nsa yi nana woye ma pie ku bi wo brempon asifu aso ni yo baje nsa bia no nanu ya na nanu matum nsafre no oko no wajabiri watia wo fie unimu ahodin ni hosa oko no wajama wachire wo ma nanu wo fie abusua wo fie oba hema wo ho na tena nkonwa wo ho baje nsa bia no fraye frena nanu nyina ye frafa nana wo ye ma pie ku bi so oni saman fufuru a wato na nanum wonse edo na nanum de obeka kire mu na mu fa nya bi mu ne gosu anyini ahafu mantem nyina piesi abaye goso sa ayomso anyini abaye brempon onu oti kokoso ne etonsa wo bayi adia mu beye die mu beka suma mu be suma no so mfasa ma wo kofoforo nkramre ye no e wo mu nsam mo mana mo mani ya hoden mo mani enimdi o sunsumu yokoduo o ko jabre wati ya ho wo kono ni sede abre wa hoden sitie yempatie ene yempaka nipa vakansi oko na anu inu abefa na yire ko ena oko ye na wase na yire masum no yenim di ahonhom timi ye ananum enipa bi susu nipa bi edwune sa na nasama adu na du enam wo to bi fa sunsumu ba so ba pania se nipa bi ada no ho krabiri abetena kwantimfi safi be ko wiye ka menya nkwanhia ayomso mbanfo bi humre san nana no montete sa ahoma ne nyina mu umu obi anye sumuna so ntonkom no akasem nyasi bra kama so nkyerema so nkwante ebo dia wa ho amana anye so obi aboni tiri mu po so obedan ne hudu adum abesi koti amana agege bode menkan banche abetem amana bre amen potokura dia do wa bre nua potokura nam dia nananom yesramo mon piano nko no ho nipa bonefo se ka no nko na o ye ma wu achi nanka ne banya mane nanka ne banya asem nanka ka no nko nanka ne mguase aba o ye man yire ne mma ne abusua ayomso man so de bia ni ho beton san dia ko hira ne busuefo se nipa bonefo bi kinka sa kinka die nyina wo na abinu mu a nana no mo na mo hwehwa die hu mu a mo hu mo ma die yi ni na no ye bom kasi o modidi ami nipa madidi wia nkrama ma so di ase proprowa ya tiami siensen na kasi ne sansie ni enimu shenti kabaje ni aje no faso da masiamu